Ago. Mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Meding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye bio. Ye beto aye nga kenkan ne so. Eye Sika. Nanso ansa na yebefi ase no, me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me ne wo kan won humei. Efe me da mo a mo hwedwumadi nyina ase. Nkakra mo ne makan humei ya na ye de rekọ awie. Nti aseda kese nkoma mo pa. Michia monso, michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku, michia me mama Florence Aibiotu, michia mo amaka nyina. Yo, yemfi ase. Sika, tieto so akron. Asafu chireme, Obaku yi na obeye den. Echiwa dono, Obaku okaya. Yanu ma yinimo aye. Eye kakra no. Adontin hene shema agwanu ye kum. Efe na sechira ribe yi nintam no. Adontin hene meto ne se. Nintam na to no. Enti omeyi. Ono no ojina ho ninan a n'anim ato otuo yi. N'ani ewu. Ontumi nhwe obiara anim. Waye mintim siamo bisi basa inhu ne awonka. Merikai na pamfunu nyina gwan jawo no won hu isa asem na di don pe na trom wo fa ase gwangwan samri nyina na tumpan risu ne yeden oba oreko ayi ampanyi daachi behu wo betimpreng oba besi a woni mani ndi esi wochi no kokoko wo betimpreng munkentware no oba besi oni ahini de esi obo aman wochi no kokoko munkentware no omanfo no ko so di ne hu feusi wara wa anu ayika ma wo okonkomedue wara wa anu ayika ma wo okonkomedue wara wa anu eja kwasi ni mo obu adabange enyewo na abanginsa kanwi eja kwasi ni mo obu adabange enyewo na abanginsa kanwi sechere gwan to anananum kutu sre se wonga daroma woma no kwan na omfa inwanginyi wo chere ne se intankasi wo hoyi wo ka wonangani opa ache bu nkotodwe bu ya wampene no ahochire na abayi efe na wehu se enye da woto wo botre fra no ara na impafisiu minto amenware a otwa na etwa se sechira di ni ti yintam no eyi de enye obi na oyei wo fra no wanu akose nanso ansa na worebe ya amano no wo kire no se wa bomusu kese na edikan no wa twi manso atia na nageman ahwanya ngoman ahye no odi asema enima to no so ndi egu nanim ase egu na egu ahofi wasopa ne yonko eni oman ne yerenom ache oman wedi ne yonko kra ewu enti wo modwitwa enwan abiesa de pata na nageman di biako pata na yerenom di ebien so pata oman no wo born kapasa a efiso ni fi boy pasa na ebusuafo dan ehiafo brubro a wo hu femda sechira twitwa enwan ne adiwe no wo frɛ apejafo se wo mefa no nko onipa oti se tra omanwa ebo ni okomre hwe age ara ne omen wonya ahwimpo na yanum se wode wo beko na mene se wode wo ho aba wode no twitwe ka ebruku adi na achi se sakrausu okonkonsenie sakrausu osekuni odi yamim sakrausu okonkonseni bebre wo sunsum no de no pupo ko abujawe eho na wo wura no sepo yifi so ma no koto ne chine pomu akonsin anche na wo sang bai a edumfo hini di anim a ni sikanga no ko na apejafo to dom di na achi se asafu chireme Obaku yi na obeye den echiwa dono Obaku yi na obeye den echiwa dono asafu chireme Obaku yi na obeye den echiwa dono
echiwado no obaako okaya yanuma yinimo aye akwasampafo asuwifo a woni sekira aye basabasa no nso omanfo ni wondi no fefe bre won asefem ma eye senna ho ensem yechi no ekuko opare komfo akura wo sikasu di nwan nkokọ ode ine nsa kobo obusum sikasu afore enu echi osangba ofie begware ne krashra na anofre ne kraba ne hoso efei ohihye koso na oni ohini fosuchi ngoman no mudeda ahemfo omanfo ine won a wo bejam won mu nyina semiako ni a wo beko biara wo kamfo eku ahofe na sani a wahihye ne nia ebrosiw no mu wo hu enti woto no eku Sika kwaku denchemreku kwakunkwa ejina kono ampara emro oyae oboni nyo onitenhno yo aha ene eku Sika esi inka kranka yede nhuma yaba na awie esua de bebre wo nhuma yimo mepese wo kire wo ne awusua fi nhuma yimo ewo adwenkyere bia ho eya kai se wo be like wo be subscribe misra wo subscribe abodon na ewo ho no ne adisini ne to ho a YouTube ayi wasetri efe so fesini im na wonamfo no ne wadofo no no wonso wo hwe bi da ye be hia bi no ye de homa foforo be hyehye so eye gwaso hantan eye egorubi nti ye mfansi hey makramo